denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo arefo so hwe asese mpempen edura hene eberma osehwede otosumienu ono nso ena afei ena wababa bedru dwumedi na se manrenfi se ehyemampon ase ai kama mponkuru no ho enti ono nso eba beboa mada se bre se busu efi hye de wotwemiensa eni meduonu num nimfie ene na konwa so no watimi ediam na konto ne ba hema ena afei no mo so edru dwabona se enye asempeto eberma osehwede otosumienu oyedura hene eno nso ho ensem eno no nti wonu nyina ba ede odo bebodom se ne be ya da sebre ebedi ni mfinhye yi ebo ba ko di kuma no ma mienu no ebe ya kono na ayefe sami watrase ehu san yefuni bi aba wono so ebe mana kwa aba ewo ho no ma enye asempeto aba de efe no na wudi nkita ho kakra me hu se berma odada no ho kakra efe watum ode odo ato odomu a eno nso eno nti enne ekruwa ni aniwa ewo mampo montin so ha no ma de be frato bia no ansapo esana na madwemba ya bedru ha ne de na ewo se eya amamre ene abakwasem kwande a ye de emam but what Roma unkonya din say from a very mouse every day I've been tossing me edura hene msaya donte hene e was silver stories Mema osehwedia tosumienu edura hene yo mi wada Roma ene de ntine wo mampon ha yeah ene ye dasebre osebonso ote dwetedwa so odi mfie aduo otwemiensa ofo manya akonya nso odi mfie aduonum num 25 eno ho dwabo ne yebo aye di celebrate edi ehira no na yahye ne ma o madwumadi a nyame de to na koma so o medi so wo hwemu a santeman anasa santemampo history no a wonu obi a watimedi akonya no akona anim yie first no wache kra 5 years 6 years wantwe ne apam wo fra akonya no so ono de obaye ne nim de ne na botre ne nyansa ne nani da ho no ti watimi atroa kodru mfie aduonum enum no nti awie de yeshira no kosa bona baso wodwumadi odo a wabeye ama santemampo man Sadi yewura aka na waka nyina na me bisa se mfie anana di wakunya so no eni agenti no teso ana ne nyuma panti na oda so cha kunya so nya mfie aduonu enum no yeah ne nyuma panti ne nyuma papanti obaye no omani nyina ginatum ti dobeka bia na omani so eti nase enu nti na ama na ton abedu sabinti de nkabom abas mampon traditional area no so uti wona se nkabom ni ho a wantwi no ba ena di predo eba se oba na se nkabom ne ntiase ne asumbi wo ho a enu ansa okokozi se yankopo beto ne nsafro na wada ma na utna kunya so mfie se ni manya mfie nsia o wenche yeguso ye hihye tianche edruwa ubete yaka adama odini bi berema osehwede a metosumiedu yane nana adwahin berema osehwede tosumienu ene bon komoyi ohini yedo ase piao
you be happy if you are a queen mother? Definitely. That would be my honor. Okay. We will try our best to make you a queen mother. I'm sorry. I will try my best to make you a queen mother. I didn't understand. He's going to try his best to make you a queen mother. Oh my gosh! Okay. So I have to be reborn for that? No. Oh, okay. I could just even be myself and be a queen mother. Yeah. That's awesome. We can do. I would love to be. Yo akraba na de agye nsem ha ma wi bi agu ho de ya amenu akraba de kan se wa na opati a wutie yana mo ase ene ye wasate mampon ha ena ye ba ne na bedi ni finsi aduonu nu akonya so ne finsi aduo wotwe miensa twede amponya ko de ache no na ngade o mo ne se akonya ni pa kakra bi na atan so nya mfie du ko o mo aba ye mfie nsia mfie miensa mfie nan ti se da se wo se bo nya finsi aduonu nu akonya so a na enu nwa pa o ye ntia ena de koso bia aya sate mampon ana se sekere mampon eti ene akrobaje bi medoba mampon makramo tweda boye adom a mesa ne mohia media madana ngwansana ade ya bo nam sisuo be be amre obi a bo hu sakrobaje bi bidum nyansa po yaduru ho amamra nyansa pontim akrobaje bi makramo. Will you be happy if you are a queen mother? Definitely. That would be my honor. Okay. We will try our best to make you a queen mother. I'm sorry. I will try my best to make you a queen mother. I didn't understand. He's going to try his best to make you a queen mother. Oh my gosh! Okay. So I have to be reborn for that? No. Oh, okay. I could just even be myself and be a queen mother. Yeah. That's awesome. We can do. I would love to be. Yo akraba na de agye nsem ha ma wi bi agu ho de ya amenu akraba de kan se wa na opati a wutie yana mo ase ene ye wasate mampon ha ena ye ba ne na bedi ni finsi aduonu nu akonya so ne finsi aduo wotwe miensa twede amponya ko de ache no na ngade o mo ne se akonya ni pa kakra bi na atan so nya mfie du ko o mo aba ye mfie nsia mfie miensa mfie nan ti se da se wo se bo nya finsi aduonu nu akonya so a na enu nwa pa o ye ntia ene de koso bia aya sate mampon ana se sekere mampon eti ene akrobaje bi medoba mampon makramo tweda boye adom a mesa ne mohia media madana ngwansana ade ya bo nam sisuo be be amre obi a bo hu sakrobaje bi bidum nyansa po yaduru ho amamra nyansa pontim akrobaje bi makramo.